Olivia na minya problem kakra wo na omade me ba fi e dey be problem wa ba cho me free soro beto form ti me na mienu na minya problem wo na IOM for e de me ba e ti omde be duru na om se omope business amama ye nti me pay business am me na me se meton cement me ka se meton cement na om se me nko obi a oton cement ni bi ho na menye invoice ho me na omunye check ma me fa nkoma nipa na omfa ne ma na ma me ampa me so me di ose yo me ko sahide bi so my be fe no frankuju adodo na fe no kukuska NPP chama o na me ko no ho e ko je invoice na me de koma company na mo ye check na ma me de bre no me de check na bre ne se no o yi niam na ma me ono o ka kire me se 3 days time na de so ko hu check no ko he se sika no ma ampa 3 days so me ko no wa se me nto me bo no wa ko yi sika de be ma me ti mi free company wo no mo se wakwa withdraw sika no ko withdraw ya nko mo ye check no fo nko mo cancel we no o she me nechina sa e ma company no mo so free no mo free na no waka kire mo se o de niam no be ma me Monday Wednesday Friday Monday Wednesday Friday sa ti mi ye na se de wo ye no mi hu de wo ye no so ye na me de koto police commander o de bi so anim na o de me man inspector no se o invite man na wai wani NCC asem ono ba ya na asem ne se me nkoche boy na o na shop wona o invoice na ma me no me nkoche no ti o kan so police fo nso edi ne de no so o kan se sa dia me mo nkoche no sa tamwa okoyi okoro drosika no ba ye no a wo jitu mu so de nwoma no be ma enne wo chana no sa ta na boy ne wai na boy no ho ha ne nyina boy no ho ha sisi ya me no kasa nyina boy no okay ti o mo ka se me mo nkoche boy me so mi hu de boy ne de aya me a me ka se me mo nkoche no eno achi me de koto NPP woman organizer ho anim e mo ne ka Esther Ankosiaga eno ka kire woman ne se no wo ye hwehwemu bi nti afi no wo ye hwehwemu mo wi hu se ne kore nti o de niam no be ma me o se Wednesday ne so ye amfa ne ma na ma me o we metwa school for ye games wo ho o chensu me gina park nso me frɛ no o se oni ho wa asanwe so muso mahu se ho be ho no man kasa na me yimani ti me twan ya de bia me frɛ na Wednesday wa duru ha me frɛ na wo mfa Friday me ho ha me de number fofo frɛ na no wafa me busa na no tutu mi shen na me hwa papa no on pese this can be ma me afi o se man che boy na on fa ne ma me so boy no minim do le me a me ka se me kwa kwache no na me de be dam se mo we na mo mo me okay ti obako ye no die e na asi akire e bako ye no die bibia nsi akire na the campaign manager baako e na ye voice bi de beto NPP for group bi mu edidi atam sensem hunu na me ne mo be ye no ha no me pa me fan ko ya jazira na dimpa de ai SOMPA hifo ne tie obi antie nti de e wo ho no wo see your friend say ono na ye ne spokesperson ne kasa mafo no am say the campaign manager no your friend say your friend no Collins Oben adodo na friend dimpa Collins Oben bachane dodo ono afriend dimpa o de bi so dimpa so adwempa ni tim o say me see dimpa so adwempa ni tim okay komo ana say voice ya dimpa no ye no ye bebo ama atiefo nyina atibi na afei no yehu kwan a ye befa so se sanipa we also ye campaign manager na wo kasa ama obi se ye nto abamfa pani enhye ne nsa no se sefata se ye de kandifo no mano a ye behu no sesie anoti ban na Frankujo ne campaign manager komo ben odi audio ben and what they send the abranti yem kotie bi na wiase nyina hu se send the so your campaign manager nipa wo your campaign amano no se to abama no nese ne fata obi antie bi ya mina me da wasi am say o say enyo obi agenda me da wasi no kre ben ben force asemu ni adanse no etwa bi ene de ya adanse enya bia me no ye business na say ebia yemfa ne say business no transaction e wo mu no enko ya appropriate place a ye de ko ye hefa enya court ana say hivie
nti asɛm no kura no pɛ ne ɔmu kura no sɛ asɛm kura ɛwɔ police station kura sɛ bi police no kura yɛn mu nyanka ho asɛm nwie nti sɛ emu nsɛm akɔsisi sɛ akɔsisi a ɔmaa so a ɔde kɔɔ sompa no ɛnya bia sompafoɔ abɛgye ne sika anaa ne nneɛma ama nana ɔhu sɛ amanyɛsɛm no a yɛyɛ no kamea yɛ sɛ ɛtwa nwɔnko ho a ɛtwa dua mu ɔkɔtena ɛhɔ no ɛm sɛ me nua lasa wode anyɛ hwee sofa sɛ wofiri nso wɔ kurom deɛ wanya adagye atie audios no a akɔ so nyinaa nti ne nsɛm a ɔkaeɛ no na agenda paa ne den ne nsɛm a ɔkaeɛ no agenda paa ne den sɛ wei na ɛba bɛpɛ MP no wei na ɔsɔ ba bɛ contest yɛwura Bernard no nti papa sɛbe nyinanani afiri akora yɛsi sɛ nsuo ntɔ ɛne yɛ ante a nti adeɛ hu yɛ adeɛ kyɛn nso yɛ hu fam ne alasa yɛde yɛ nka ahwee sɛ ɛyɛ obi na sponsor no sɛ ɛnyɛ obi na sponsor no so akɔka ne nsɛm awie si wawie yɛte nti wawie no anka ne papa mu no so onim sɛ n'asɛm odi bim no anka the best thing a ɔsɛ ɔyɛ ne sɛ ɔde kɔ court the best thing a ɔsɛ anka ɔyɛ ɛne sɛ ɔde kɔ court anaasɛ anka ɛfɛ mmienu sɛ ɛfɛ mmienu na ɛwɔ biara adeɛ nti na wɔama mɛtena ɛfɛ mmienu wei so ɛna sompa hɔ mom na ɔde kɔ ɛwɔ wie ɔmo de videos ɔmo mo security videos no ɛti mini alasa nhu bi wonti bi bra we agenda we to aba agenda we nto aba nti ɔmo wɔ proper message a ɔmo mfa mbra mɛka sɛ yɛba yɛ no we ni ayɛ nti yɛgyina so ahɛ sɛ wobɛto aba ama yɛ yɛwura Bernard obi antan no obia ɛntan no but me kyerɛ sɛ me nsusuɛ me say yɛde ne kɔ 2024 ɛmmoa party no ɛnɛ wankasa hwɛ wo kwan a wote so wɔ hɔ asɛm bɛ na akɔka kyerɛ obi ɔwɔ hɔ sɛ ɔnto abama party no because of sɛ yɛwura DC nya 19,000 ti ɛno na yɛka ho asɛm o ti me nua lasa ɛnyɛ sɛ obi private issue na yɛnya na sɛbe yɛde boss bihehe ne sɛ bia atentetu tua manfoɔ to but politics na yɛyɛ no yɛwie a yɛbɛsa ka ho abom nti yɛayɛ adwene sɛ sɛbe yɛmɛgu obi ho anim ase ɛmfa mɛpiritu ni ansa na yɛwie akɔakɔpa kyɛ wo koko sika tim yɛnyɛ saa but yɛka nokora a ɛwɔ party yɛka ne yɛbɛma delegates aniada ɔmo ho so aniaba ɔmo ho so na ɔmo ayɛ ɔmo ato aba ɛnyɛ neɛ yɛnwie ɛkɔyɛ no wɔ saa sompa hɔ no so pɛ baabi paa ka no asɛm bi ma ɛnya nka ɔmfa nkɔ Aljazeera ɔmfa nkɔ Aljazeera anaa BBC ɛhɔ mmom na nka mehu sɛ ɛbɛtumi asɔfo issue ba mpanyinfoɔ atu ho anammɔn a yɛn na yɛpɛ solution yɛwura koko sika anka ne baabi ada ɛnka ne baabi ada sɛ saa adwuma asɛm na aba no sɛbe ɔmfa ama aberanteɛ no na yɛnhwɛ sɛ obi abɛgye invoice agye receipt as a business person bia no before so obi be issue receipt ni invoice ama onipa no meaning say why payment wagye oniema wakla obi bia free shop anase store nipa no de woni me transaction wankla oniema wanyi oniema fine ene store no nipa ote ano ananiema ekọ so ama store na de anya problem na ni ona na te ne fie ana ote ne ba bi dwen ne ho kwan obefa so atwia sa problem na aba na what the invoice last year ni receipt last year aba e the checker this year
aba se o ba beje niema na sebe asumasi minua nipa ne ka se fine eye no kra se ne wo ka wa ba beje receipt wa ba beje invoice wa enti yenya bote ne yenya niema no hwehwemu na ehu kwan ya be fa so because me niema na ma ye no ana store na me bie no amanfo mama bokanti yegu so ya me ye de me retrieve sankofo na sebe niema akodi omo ne niema problem aba me tua eho niema enti yenya abotre na ye nsovo a ye duwe kwatena sompa. Okay. Komo twetwe a ana tape a omo ye eno no. O se abrante ye o ka say wo ye de campaign manager. Your friend say Collins Obin. Do na friend dimpa. E would say de bi so ho. Mpacho ane. Ono wo sam, esam. Esam. Mpacho ane. Okay. Ni na kro ni na agboso. Okay. Okay.